a teacher and touch of Abiduya, Umayina, Yaya, so Ɔbenfo Upadele, Abumade, Abidu, Ha, Umayina, Yaya, so Nafiyeti, they are all a catcher. That's Papa. Menasi pa. Efremi Ɔbenfo Obadele Cambon. May Ɔbenfo I will Legon Suapon. I won't cry. Yes, I'm from Nana Kwame Pebi Date. May a Bamuchidom Hene. Ewa a Krapim Mampon. And she said, Meba, and yet men and Meba Casa, a nanom, and now Omo Simbia, Personal Catcher, Omo Family so, and now Omoka, Omo Wasam. Now, Yabahan Kwandia, a binum, Bebre Case, Uba Ebriha, a ya abrofo no mobaha, as I say abrofo na almost a before and tadia. Abrofo no mope a before nyama. Ya Ghana for pa, just say abrofo and tadia. Now just say ya come brofo a kese, and son of who say, hey, many a bie. No legua umbacase, oh, who free him, almost who say, Mesha before and tadia. Waka say, oh, any say, won't free her. Won't mean ya Ghana ni. Now, what didn't they say? Say, Omonte didn't be say Roberts, and I say John. Omonte or Barbie didn't say Priscilla. Omakasa, 1 year Ghana ni. Nemum, you say, Obin non a young co, now on Tannin Nankaseno. Obiwa, Obia, one a home affair, and Yamade Bono. Yenso, yeah, be before. I will say it's me, Don, who say, yeah, be before. As I say, Obi are the four, Sebe, Obi are the pa. Obi be mawa, and to say, one casa, one mawa. Some home, and yakwa. There were dear, and I will say, you were a hundo. As I say, I bet, and I dare on one and papa, Anna, a demon, my son. Ya nyama na to de bia ye de to baby ye ka say oh sa de no anya de aye me fe na mom obi mfa ne sa benkum enkyere na kura se kwan na so eno na ye de bia no ebinom omo ba abonten ana mo ton abibifo ntade na so wo hwe atade a omo akasa omo hwe de a aya brofo ntade meba out e hono ifra afia ahinkan ono so o sha atade ye to wa haya anya de meba abonten aka se man do ya nyama na afede mi amifie na ye hye abrofo ntade brofo kasa kura mifre amanone ye wo me wo Brooklyn awo US amanone na so brofo kasa ye frɛ no brofo kasa kura ba kokura man ka bi ankyere me mada asemfo abako kura ni ho a maka akyere me ma no awofie ye ka chi ye ka Yoruba ye ka Wolof ye ka Kiswahili enti enya de ameba abonten abi ameka se mame de nya atwom na me kan kyere mo se ye don ho se abibifo na afere mia kokwam na me ye mo ho se broni uhwe hyen a me kura no hyen ben kantanka obia ho kantanka tumtum afranka sisi so eyame aya Ɔbenfo na atwem kɔ enye obia enye ade a me ka kire wo se ye do ya ho na afa de me kɔtwe Benz na makɔtwe BMW ene me ka se aha hwe mabrofo sem enti me ba ha nko ade a se de me ka no enye me ne me kasa ya nanonom ana mo fa me so ne mo kan mo asem ese obi yi akoko na ase ade enkoto ahwede akoko hwede na ase se on fa nko ewrem e kire se de ewo wankasa wo fie wo mfa ma ebia obi a ofre amanone sa abrofo mo ba ha na so nyewa na ye de bia no ansa na wo be ko hu ohene bi te se wo de dian abrofo nsa ekohia no de free Holland de free Netherlands ayaka se eno na ayamamre nemom amamre wo ho ansa na abrofo baa no enti a kire se ede e wo se yetumi bisa se ede na ye ansa na abrofo de sa abrofo nsa na baa
Dia ye ansa na brofo ba eno ana ya mamre aya to atwene e kire se sika ye de ma Holland for Netherlands for uhwa anya opipipipipim anka ye de ye mpontodwuma awa Ghana ha mutie me ago namom sa atamfo a ombehye yen so omoka kire yen se mayonko wu yen nyama eno de yen fa nto baabi yen nanonom yen fa mo nto baabi na yen konsom omo nananom namom obi se wu a nyankwa ma onhwe obeyi nkwa na akire no enti omoka kire yen se yen wu na so yen wu da ese beposo dua ye somo home yen somo into ase we ya ye nyama e wo se yetumi hwe ma nkire ma ati ase enti abanoma anse na obapa won se kire nya da won se kire ya da enti se won sayam de e wa de e wo se ukura no den na sabra wudo wankasa wonyama wo bu hu se obi nso obodo wonyama bre wo ka se wonyama na asombo sabra nso na wo bu hu se obi foforo be ka se wo de na asombo wo hwe atade a ye hye de bia no eye adoma ye de ma ya tamfo ye ka se ni sika wa ha ana sika na ye de che ya tamfo ebra sebe mpanifo bo baby se okwasia na netia na agro na egu omo ka se entade enye omo boa efiti bra me di enfie dunkron ene me ka se abibifo entade nkoa na mehye sebe me pieto kra aya abibifo pieto me yi nkyira mo me ohene me pese mo tuma ade so na so je se mo jimedi me donya me enti ya nyama na ema mpuntuo ye ntwen abrofo se omo ndom ye sika esan se bra ye do ya nyama sa sika na ebeboa ye wo mpontodwuma enti nanu bo bebi se sempa etia enti men kasa bebre de maka eno ana damakoma so na enye me na me person me kanasa aye nanonom ena won person me kanasa enti da wo kasa wo behye abrofo atade fa sa hye abibifo atade da wo betwe obroni bishan fa sa twe kantanka bra wo befa abrofo homotrofo fa sa koto Burkina Faso ahomotrofo eniye afide ye ma omo se ampa ne ampa meja enokra na oka opem yedie enti men kasa bebre medamase ene asopa amotie me gracias Ahini ya damase ahini akasa bakura akasa Ɔbenfo akasa osi yankasa yaniama ayeye no yankasa mpo yɛmfa bi ɛyɛ yɛn ho obehu yɛn ne yɛhyɛ aborɔfo nneɛma wuri a wosi wɔn taade ɛna adwuma a yɛyɛ no wɔn tɔ koraa wɔn kasa koraa no wɔnhyɛ bi